Hello, Busia from Mobile Aquaba, so Jaman Sikafi, so and as Jaman TV. So, for more than subscribe to channels and then said a bear, you post to Hana said, Yan Farmer Hakrana, Sterna, on Sabeka, your videos, Nibi, no it me, Eddie. Yes, and if I may catch us, Vag Wednesday, no, ye bedi, near the good midweek, no so. Yes, catch us a midweek, you were very nice setup beer, people say. Yenye DBA na mekyerɛ wo sɛ yɛdi Vag Wednesday no na yɛde abɛgu midweek ne so nti nyame adom nso Vag Wednesday no watumi yɛ adwuma ma 2 numbers ɛto free mu nti yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ for yɛ midweek na yɛmfa nkɔgu so. Vag Wednesday no wo follow yɛ anɔpa no a bohu sɛ ɛma wei yɛnya 65 ɛwɔ event wei so and 22 nso event we so until long term no ato mienu 65 22 65 22 to so. Yes, nti yɛnhwɛ setup we transfer from obri said the hunu na year 2003 open of the year na event number na 293 means so 250 our machine or 250 our machine no we ape and over to 4082 ɛwɔ ha 4082 ɛna ɔsɛvo 28 owie a pɛ na ɔbɛto 23 last box position ɛna ɔsɛvo 82 owie a pɛ ɛna ɔbɛtwa 79 57 50 56 79 57 50 56 agu hɔ no mo kama nti wawie deɛ a ɔsɛ yɛmfa event wei nkodi yɛmfa event wei nkodi mesrɛ wo event no ɛso bɛto ɛbɛkɔ biem ɛbɛbɔ mmienu ɛso bɛto mmienu nti mesrɛ wo bɔ mmɔden twa bi bɔ mmɔden sɛ wobɛtwa bi na wadi bi good na aha no yɛnhwɛ deɛ wɔ ha mehu sɛ 79 we will repeat free banker owie nsa nkɔ biem for the third time 79 repeat no owie nsa nkɔ biem yes okɔ biem deɛ mehu sɛ ɛbɛ repeat deɛ in repeat metwa 40 ɛsanga 4 sorry 79 in repeat metwa sanga 4 owie a repeat ɔmo mmienu so sanga 4 79 no mmienu repeat na 79 sanga 4 na repeat abɛda ape 79 no yes na 79 so alape repeat abɛla ape 18 ɛwɔ ha yes nti misrɛ wo pɛ me event ne bi di yes nti yɛnhwɛ current ne nti current no saying na tie current no saying na tie ɛhyɛase wɔ ha event number 1073 pagya mu ma na hwɛ ne yie nti 1073 no ato 4082 40 okay what the car to 50 machine owie na obeto 4082 ɛna ɔsɛvo 28 ɛwɔ machine owie a pɛ na obeto 23 last box position ɛna ɔsɛvo 82 so owie a pɛ ɛna obeto 56 50 57 79 56 50 57 79 ɛwɔ hɔ kama nti ɔso wɔ wie deɛ yɛmfa yɛ event yi nkodi sɛ yɛmfa nsesɛ sika emu yɛ bottom yes meka kyerɛ da biara na meka sɛ wonya event a ho ɔden sen a ɛwɔ sɛ ɛni kwan sɛ woka sɛ wote da sɛ wonya event a ho ɔden nti no game wei sɛ a bibia wɔ hɔ nti wode w'ani to event baako so a ɛbɛyɛ wade paa nti na yɛ ana meme attach another strong event ɛde ka ho sɛ de bɛyɛ a ɛto baako koraa na ɛbɛsɛ nya nkaya bi aka ho no bi te sa anopadeɛ no sɛ wei so to baako saa event wei anopadeɛ no event wei baabia ɛwɔ sɛ nka tutu but ɔno sɛ ɛkɔto baako po so ɔho ɛna ada event no so yɛnyaa no so baako ɛwɔ so ɛna yɛtumi de nya awi anyɛ saa wode ɔne kɔkyerɛ so sɛ event yɛ ɛfɛ ho ɔden bi sɛ akɔto baako pɛ na sika akɔkɛm okay nti yɛnhwɛ wei nso yɛ transfer from national transfer from national okay nti yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha
national year 1987 event number 1303 sorry 1307 event number 1307 we say to 34 ewa ha 34 we ya pe eno beto 39 we 39 1 2 3 no beto 23 last box position 44 fourth box position to be 44 23 no positions good we ya pe eno beto 79 56 79 56 79 56 and we save 60 our machine we save 60 our machine into a way there we say for event enkudi for event enkudi yes for event enkudi event we so ye come up was 79 no still na repeat here but a high call machine into you say I dream aso going so afar to adi no akofa ato adi yes enti aha no mefete ye befa 7429 number enkanta na eguso no e be peke na e de 79 awo no ho yes e de 79 awo no ho enti saying ene ebenya for a full game for midweek no saying ene ebenya no good e befa your first event na me kire we na e de last one awo no aka ho kama midweek yedi midweek me catch there say yeni a vag Wednesday no ne fa medu midweek ti midweek o twene mo de betre pe kura e bedi no yes ne yi your best 5 you can event me no bom ne yi your best 5 yes ne yi your best 3 you be for single for 1879 best 3 single for 79 misro sika o ha won twa kura na nye 50 fa to ho 50 yes e bo won so nya 10000 bia so bottom 4 banker single for banker 1 to 90 with me edit akobi single for 1 to 90 with me edit akobi yes inti saying you for a midweek no ya men kan ho men kwatenti ahode wo bye bye.